Daniel Timiensa Ohini Nebukadnezar yo sika honi a ne tentene ye basafa aduosia na ne tetrete ye basafa nsia odisi dura asasita so wo Babel asase so na ohini Nebukadnezar soma se wonko hiehyia amantama hemfo makoma ne amradofo atemufo mpanin nsanafo mratwerefo atemufo ne nsase no so atumfo nyina mra ohoni a ohini Nebukadnezar disi hono no dura ena amantama hemfo makoma ne amradofo atemufo mpanin nsanafo mratwerefo asenifo ne nsase no so atumfo nyina behia se wori bedwira ohoni a ohini Nebukadnezar disi hono oba begina ohoni a Nebukadnezar disi hono anim na esen bi tiam denden se mo nkrofo amai ne kasa hodo wo ka kire mo se ebra mo bete aben oduruja sankuo sambuka sankuo benta atenteben ne nsanku hodo nyina gyegie no mo hwifam nsori sika honi a ohene Nebukadnezar de asi hono na de orenhia se nsori no don waramu wode ne beto oja erefra na mfrunu mu santi amanu nyina te aben oduruja sankuo sambuka sankuo benta atenteben ne nsankuo hodo nyina no gyegyara pe no aman nkrofo ne kasa hodo nyina hwehwe ase sore sika honi a ohene Nebukadnezar de asi hono santi brenu aremu kadiafo bi ba betotun yudafo no ano obeka kire ohene Nebukadnezar se ohene nyankwada wo ohene wa hyemra se onipa biara obeti aben oduruja sankuo sambuka sankuo benta atenteben nin sankuo huduo nyina gyegyie no wonhwe ase nsori sika honi no na de wonhwe ase ansori no wode beto oja erefra na mfunu mu yudafo bi wo ho a wodi won asisi Babel asase mu nsam so ahwefo Shadrach Meshach ni Abednego merima yi mu ohene wonsum wanyame na wonsori sika honi a wodi asi ho no ena Nebukadnezar de abufuo ne anibere ka se wonkofa Shadrach Meshach ne Abednego mra ena wode merima yi ba ohene anim Nebukadnezar buase won se Shadrach Meshach ne Abednego mubuapa na monsum menyame na monsori sika honi a medimasi ho no afei de samasiesie mo ho sebra mobeti aben oduruja sankuo sambuka sankuo benta atenteben ni nsankuo hodo nyina gyegyie no mobehwe ase asori ohoni amayo no a na saman sori no a donara mu wode mbegu oja erefra na mfrono no mu na onyame ben na obeyimu afiri minsem Shadrach Meshach ne Abednego buase ohene Nebukadnezar se ehia yen se yebebua wo yehu asem biara hwe ye nyankopon ye som no no betumi ayi yen afiri oja erefra na mfrono no mu na obegi yen afiri wo ohene nsem na se amasa mpo a ohene huni se yere nsum wanyame na yere nsori sika honi a wodi asi ho no eno na abufuhye hye Nebukadnezar ma na nanim tebia sacheti a Shadrach Meshach ne Abednego obuase se woma funu no mu no mprenso nkyene de eye won se ado na ohye merima bi ne do mu merima hodinfo se won gyekire Shadrach Meshach ne Abednego mfa won kogu oja erefa na mfunu no mu ena okyekire merima yi won chonchu won taade ni won motre ni won tumemu na wotu wangu oja erefa na no mu eno nti se ohina asem no mu yeden na funu no ado hyehye abroso nti merima ode Shadrach Meshach ne Abednego kofuro ye no oja frama no kum won na merima ba sai Shadrach Meshach ne Abednego a wakyekire won no hwehwe oja erefra na mfunu no mu ena ohene Nebukadnezar ho dwuri no na osori ntentem na obuase na gyinafo no se enye merima baasa na yekyekire won gu oja no mu
Obuase ɔhene no sɛ, ampa ɔhene. obua sɛ, hwɛ mihunu mmarima baana a wasane wɔn sɛ wɔnenam ogya no mu na wɔn ho ntɔɔkyema na deɛ ɔtɔ so nan no tebea te sɛ anyame ba bi. ɛna Nebukadnessar bɛn ogya a ɛrefa nam fonoo no mu no ano na obua sɛ, Shadrach, Meshach ne Abednego, ɔsorosoro Nyankopɔn nko a momfiri adi mmra. ɛna Shadrach, Meshach ne Abednego firi adi firi ogya no mu. Na amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ ne ɔhene agyinafoɔ hyia bɛhwɛɛ mmarima yi sɛ ogya anya wɔn honam so tumi, na wɔn tirinwi so nwi anhyeɛ, na wɔn ntwonto ansatra, na ogya no ho hwa amfa wɔn ho. Nebukadnessar buaa sɛ, Nhyira ne Shadrach, Meshach ne Abednego Nyankopɔn a wasoma ne bɔfoɔ na wabeyi ne nko a wɔde wɔn ho too ne soɔ na wasakyerɛ a ɔhene asɛm na wɔde wɔn honam mae deɛ ɛbɛyɛ na wɔrensom na wɔrensɔre anyame biara sɛ wɔn Nyankopɔn. Na me na mehyɛ mmara sɛ ɔman nkurɔfoɔ ne kasa hodoɔ nyinaa mu biara a ɔka Shadrach, Meshach ne Abednego Nyankopɔn ho abususɛm no wobɛtwitwa no asinasini na wɔama ne fie ayɛ sumina ɛfiri sɛ Onyankopɔn biara nni hɔ a obetumi agye onipa sɛ yie. ɛna ɔhene maa Shadrach, Meshach ne Abednego dii yie Babel asase soɔ.